prefer afuro no me kunu ye na adwo so okoye me ho ade to okoye na panifo se oba anyima enye ne ho ade o mokokoko to oba okokoko no mu ho na me na na de asase ne ma ye e ma egu so aye ma me de wo me ba no ti egu so aye asase no ye ama nyame adu kokoko na ba ama yetimi agi Kumasi plot ya sidana na du lentin be mai akoton fie no obeka kire so obeton fie mfa krata ma no me se me mfa ma no o ma ye mpon busia ne mfa nye dan no na o ma me mpon kotra woni mofra no na yesu ye nipa chinchina be ma no wafa ho akoton fie no oni onu aba akoton fie no enu ti enam de aba hanom se on fa me japade me fie e ma me anti etesi aye kasa nyina hini enamote ena efie na woni wokunu to asase a mosi azese waton na efie no so wen ensokoban Kumasi heya pacho Kumasi heya na de na mote nyina hini na Kumasi na mobeto asase pacho bra ne ebeto asase no ye senka ni kuro be ma ni firibon banse enti wona nke ye kwa akope bi enti ye ko ye na ye nya bi na se ewo akiri enti na makuma wo ho samage te wote no ye se o mu baji bodmaso plot mu nya bidi a ene mu fasika no to na mkope bi kan na mepe bi ama mo so koban ena abda na se ne ba ye ti ye be yire ho a pesika ne bi kan ho ena makuma anampa de ma na oje ma ye wukunu nua ba ene kan se mo pesika ne bi nso so na ofanya asase e wo Kumasi ha so koban emfa mamo enti asase no mo jiwiye ye no mo ye ho nkrata nyina ho din ene wo krata ne so ba so mi kunu din na wo krata ne so ada no afa odi anka se mumienu na mabọ bra na ebra na hyase kura no eye wu momu nana ene dia asase ama mu nti ada na mumienu abọ bra ko to asase na wo hwemo ono nko ade ne din ene kwokrata so ba cho odi ne din evi no wo kọ no de mani na chi makuma na kan ono nko ade kọ ye kokọji asase no enti oba ye no obaka che sa ama asase no makọji enam si yo de awrade ase enti osan kọ obi mu no ena okoye nkrata no ba na mbusa ase na miru awodi me din bam o se o ende enya hwe udi amamia me din adara se boye nyina ye dia mi sister na ye dance ni nam si o mete ase ena me ne ho no enti me nyu bibia se betima aba se obetima akoton fie na abreko a mente ase bia anim efie no mo hye ase si ne berebe emfinhia ase nie emfinhia be se du miensa 13 solid years ena mo si dan na akakakra bi ama maboso a wukunu akwa koton efie no e de afiri wo bra wan kan kiro na wo bo wamanie na me ka chen se edan ne de nya de amepene ne ekoye anim yansan yechi enti me se no me yenko babosia na mpobosia ne ko bompo ne se ye beche yempo no obibusa se na ede ani aba beche ho so oba no okunom ko bobosia de ko ye wo modan no ko e beje fans am obi aka se bobosia e bode ye dan de etu om kra no a enye na nso ivi kra nyamiti e betim dan na ma ade oyese opesika ede aye din a obo wa mane se monton fie ni mfa nkonkoye ede wan kase wo pesika ye bibia timi kwa busa se de be wo se adan no esi wo no ma na ye nya sika nkosi na se ye kokoko na ye no kokoko na wu nti ye nya sika nkonje wo hene ba fa na se dan kwa ya gi a prot wa anwea kra aguso no wo hene etime nye krata wo mte nde de wo kan wo to nde wo mienu so twa pe na ye dan a emofra no ko ye ntimi kwa na emofra no baba beto dan so e de amaye me kan bia wante asento ye se me fa krata man na me ka chen se krata no enimi ho enam se na me mpese obeto fie ni ti no enti na krata no wo nchen e na wo san fa chire ko to edan no enti even no me mabusa me ya no maka chen kran se kwa me wo papa me se fie ya na me yem hyehye mo akoton onti kran ni busa na wo se me koton hwe kwa me na krata o ma me se on fa krata na ma me ye de koton fie no enti ne fie de me fa me isi wo ohene ne fa no wafa enti ta okanam se kwa me da bi me yemhyehye ma me de ne ko woman right e wo nyina hini me de ne ko ye no e na de krata ma na wo so onye nti akire ya na ono adwunu no obaji krata na ko ye na me de we ru so kan ho enti sa ton na wa ton no nipa na watua ka no obe den enya ne krata ne me nim kwan ofa so a wonya krata de ma na nipa no enti akire wokunu wagye atum se efie no wanya ton sa hyase na ose won ton ba twan se de ose waton ba twan ose waton oton de say 400 million 40,000 ba twan e wa ifa e won sokoban ha da do lent 4 rooms e dan a akakakra bia me ya boso no na ne sokoban asase kurampo ebo ye sen na edan a yesi a akatwe ne bro ameya boso no wakwakoton edan no 40,000 Ghana cedis wokunu aware foforo aka ho ana ba twan no ba wo miensa na se wo ye
tire e di hwe fie na afa kokoo na eno so kura mpo esaye mu mienu na nkasa de no na mo de no ni mom ekoda ne ho na ne den na ejapade a mu mienu na mo ye na be ma ni timi fa kire ekokoton fie na no na menti ase no oba na wone na awo miensa no wokofo oba no se be ma de o fa wo yire chi ene obi aware anase matena o pata wo yire wote ase ana wakọ ono di nkomo bi sa pa che oni mani komo nti satam no okofo oba no na ye wo akura na se nti na nkura no o manyina me baba akon de sese onye 17 years satam na me sister yi amne no ha ne baba ya na mo wotepa oni ni kunu kira o kira de ho nti o bai na akura no kwan ne wa ontimi twa kwan no nti ma ye kan ma o de abofra ne koi ema o kotena tepa honom nti mu ho no na abofra ne tena ho che kakra afi na abofra ne nyini na ba no so oni ni kunu nsam aye twitwitwiri nti ma abofra ne ba yen nti abofra ne ba ye no ena ma me kunu ye se na obaba be haidan e wo kuro ma ye na mofra ne twa kwan so ni ade bo mo to ba haidan wo kuro mu de ma ye e ma me fire kura na se ne mofra ne betena kuro mu nti na ono no wo kura nti wo ho ana ye kọ ne aba nti akire no so be kan nti mu wo na ode be fa wo ba nti wo ba no wa ka hwe ankyere me wo ho ana me mahyeme se me kunu e fire kura ba oba ya bia ma wi aduane kura na ene utibua edibua opa because dia wo yam be hyewa obeka bia no eya na bam because oto fie se utibua na wo yam hyewa o conscience na o kasa ye ene okofa wo ba nso so wo yam san hyewo oba ye no oba ofure kura ba bia ofre me fo so ama me ba ya aduane nti obeduru oba aduane no kwa wonidi na ase ne ho pre no se opese opi nti ya no maka che man se kwa adwo wo papa wo mpra evi se bibi kasa kire me oba ye wo se menya do afrem wo pe samo pa ka jem sama ko tobi tu nkwan ni mama na ye banku ma ye kama a oba obedi mi ruwa ni di wo se me ba oba ye soso wo kutayi ankrampan ni ata ankrampan ni soso no akwa keto ya wo no na ye di shedi do di dwan se be ya akwa no ho be ye den so oba ya wa yi sa ankrampan na gu ade mu adwa bag mu a wo de pentem a wo de ko nti wo papa o mpna nti ne kwan bia so me hu ne mpra no nti maame sisa me ma no me fra ye ntuma boduku ne me mani nya hyew ma ye ntuma se ne ye ko ye oba ne fie e bi se mani abre nti maame ne nkra ne nyina salai e de ko fie ampa me ye ya me ye ko edu o me ka kire no o ye na di na chi saa ti wo se fa ba bi ye fa hwa na ye duru da bi ho nom me ka kire ye o se ma hu sa papa ti da bi mu ha sei ampa e ko na mpoma no wuro ni bi ampa no wote ho oba bi so tempa so akura ketewa da ho me se manka anka se papa ko fo ba woni na wo ampa ho na kisa ati se de me ye ko fo mti me ko no kasa ni ye mu no na me kasa ese ne de kwa bi aso me hu nipa no enti na ge bi mienu di machi sa ba ko ye na asini e ba ko so ye na danfo to mo ye ho a mo se o mu sa ma ye sa ansem pressure ko so to mo di machi en ko se sister de okoye ya hwa e de wo ka wo beba enti o mu di machi ni me kwanti se me tenya na sister fo no so di machi enti me wura dan ni mu no na sister fo no enti me ma no so me o mu nyina wura dan no bi enti me ko am se ne de se ma chew wo se wo ni mpra bia oba ye oto eto oba no so ankasa ene wa kwa kwachi wo mu na efie no kunu toye no wo ma uska ni bi ampa cho wa ma uska ni bi tibidi ko human right one no oba ye no ana obaka chem safe de woni mi baba din komo zaten frefuo maba na metena fon so ti ni moto so ena o se ama fie no a me ba esem krata no me enfa nkoto no aye no se ohene no se minye sika nkoyo ohene be fie no enti fie no be 3 weeks ni na makwa mi sister ato makwa jiska na mse sa enti fie no akwa ton ama o se say ni sister ene ton ye ni sister ne friend say friend sister magi no oti wono ani fie na se o ha dan wono ani fie na den na wono ani fie no wankwa ton a wokunu de ene one ni nyina ye kanana akwa ton fie no eno na ya me nwanwa no wo sister no wa na wodi akire kan se mo pesika nso so na yemfa to asase e wo kuromo mamo na wato asase na ma ye wo kuromo awie a na wasane be ma na ka boma ye kanana efie yesia kakakra bia me ya boso no wo se makwa akoton fie no